Kofi bisa no about the latest with Sarkodie. When is ɛsɛ wɔn ne Sarkodie abɔ dwom na. Ah, okay, ba mi nka ho asɛm kakra. 2013 ɛna me baa ne dii 50 years, nti nka meyɛ sɛ medi medi saa afe no mma mede to Ghanafoɔ anim. Yɛyɛ ho press conference wɔ Alisa Hotel. Menya event organisers bi a na wɔn nso bɛyɛ ama me. Ɛhyɛ aseɛ na ɛka bɛyɛ bosome 2 no ɛna mbɛyareɛ, ɛna organizer no nso, promoter no nso ɛyareɛ. Nyame nkyɛn ne akɔ akɔyɛ nnwom no na yɛbɛyɛ nnwom no na meka so mehia yɛn nua no rappers no bi sɛ mebɛdi afe no, me nko a mentumi nni. Nti ɛhwɛ yɛ na kyerɛ sɛ metie Sarkodie n'abrabɔ ne ne su no na ɔyɛ na yɛhu ne manager ɛna ɔbaeɛ. Nti me ne ne kɔ studio. Ɔbaeɛ koraa ne maayɛ nnwom no na ɔwɔ akyɛdeɛ a ɛso kyɛn obi a mahu. Ɔbaeɛ no maayɛ nnwom no, mɛkyerɛ nso magya asase bi ato hɔ, nti fa biribi hyɛ hɔ seesei a wɔbaeɛ a wɔde ahyɛ hɔ. Na meka kyerɛ wo, afei no mebɔ me nsɛm mese sɛ nyɛ mfa meyɛ great, woyɛ great. Mene ne yɛ nnwom 2. Mene ne yɛ nnwom 2, nti Nyame boa na meka sɛ bi a afe yi ebi a yɛbɛtumi ama no aba abɔnten. Wontumi ma yɛ lines ketewa biara koraa yɛde ayɛ yɛde apromo? Dabi, meyɛ a mamfa nsi ansa ne ba a ayɛ nkurɔfoɔ nwanwa. O rap bi anaasɛ Sarkodie nkwa na rap? Ɔno wɔno ne yɛ rapper. Na mekɔ rap a sɛ ɔno adi kan de rap ba. Dabi, sɛ wɔn mo na agye afa na wɔbɛgu m'anim ase, nti mebɛto nnwom mɛsɛ fa wo rap me mma hɔ bi. Adeɛ a wonnim no na wonnim mayɛ bi koraa mawerɛ fi. Ɔno nso na ɛte so, nti ɛsɛ ma no kwan na n'asase no ɔgorɔ hɔ ɔ ne ɔgorɔ kama. Me na ada o deɛ mmoa nso ɔbaeɛ no a mɛsɛ mama 16 bars, fa biribi hyɛ hɔ. Ɔso nana me ba nsa mmɔ nnwom baako, ɔkɔhyɛ hɔ a wam baako pɛ wama biom yɛntim koraa. Mɛsɛ woyɛ bɛyifoɔ paa, ɔsɛ nana mesua o. Was it? It's true.